Me mama chen wo baabi a mo bia. Ene me pese ye hwe bibi fa ayekofo ho. Ayekofo de nipa bebre gidi se o mase firi abusuan e frɛ ne ko ne mu. Ayekofo ye abusuan a o magidi pa wa asante ma me firi se asante hene efiri oyeko abusuan ne mu. Gidi ne se ayekofo eye ko na fo mo ko we eko nti ye frɛ mo omowe eko nti ne ka na ayeko na omanchi pa efiri asuo mu oba a ode oyeko abusuan ne ba na ye frɛ no Nana Yekuru na o mama mienu na ye frɛ baako Nana Yita na baako Nana Ntwiwa Nyame na Nana Ntwiwa Nyame ene ne ma eye twum antwi ene otia kenten mu efiri eye asuo mu eno mo kɔ betena ase achen betena ase mantem ho na baabi a mo kɔtena ayi no na mo kan sɛ mo ani nye hɔ mo mpɛ sɛ betena ho nti mo kan sɛ yesi akwa eno na sisi ya bɛfrɛ no esi akwa ɛwɔ Eastern region wonam Kumasi kwanse wɔ hɔ no na omo free hɔ no na omo kɔtena yom kopi mu wɔ ɛyɛ tokuro bi mu wɔ Asantema so a ɛwɔ Asumenya na omo kɔtena hɔ no nipa omo di kan do manim yɛ Nana Ntwiwa Nyame mma mienu a na ɛfrɛ omo twum na antwi omo na di omo anim ebra a omo kɔ omo krachi no omo nua ketua otia kenten na ɛhwɛ omo so enum na aperepere kakra ɛbae na oba baako a Nana Pokua na n'ani nye de ɛkɔso no ho no na ɔne ne nkrɔfo efiri hɔ ɛkɔ baabi a sese wɔkɔ di boa na omo kɔte kasaku a sese from baole na omo kɔ di boa no saa nipaku na bi so ene kɔka wɔ baabi a sese frɔ Agona Nyaku na ye kyerɛ sɛ Nyaako ekurum na akyire no obi firi Dwaben kɔka mo ho na yɛfrɛ no Ɔsɛebonsu ene ɔyɛ ne sɛ ɔno na ɛnhwɛ ne tuo so nti ɔna yɛ tufohene wɔ ɛyɛ Nyakurum sisi a nti sisi de ɔte so kra no so de Ɔsɛebonsu ɔtɔ so miɛnsa na ebra a ɔmo tena hɔ nom no wɔkɔ ne suma akyi no de obedi na ade no na yɛfrɛ no Obiri Eboa ɔno ne ɔmo ne kɔtena baabi a sisi adane Kumasi Adum post office no na ɔkɔtena hɔ no ɔno no ɔne ɛyɛ dɔmafo enya ntɔkwa a tuo kan na ɛkyerɛ ɔfa so wuye ɛna ne wɔfa ase ɛyɛ Osei Tutu Kofi ebedi na ade enti ɛnam baabi a esi akwafo firi ne nti no kɔpem sɛ governor yɛ declaration 1920s mu hɔ no na ɛmfa ho ne sɛ mo akyem mantem hɔ no nom da susu akyerɛ Asante hene entɔkwa bebre Asante ne akyem nyaa no nom ko boa Asante efiri sɛ nom ɛyɛ abusua enkura ayekofo di so no ebi ne Asante ana Kumasi Dwaben Bekwai Kokofu friends esi akwa Obogu a ɛwɔ Asante akyem Sreso Sewia Sechedumase Edmakase kese ene honko ne ba na ayekofo no otia omo Obiri na saa na ɛkyɛ omo ɛna omo nua baako so ne Tetima na ɛwɔ Borno East region nti na kakra metumi akafa ayekofo ho no